Sɛ 52, 53 ɛna ofiri mu. Nti abere a wɔhyia a Ɔsɛɛtu ankyɛ biara because Ɔsɛɛtu kɔɔ hɔ somewhere early 1680s. Yɛ a saa berɛ no na Boaposi wɔ bɛyɛ sɛ 48 years, 1580s na ɔwɔ 48 years na na Boaposi age no no. Nti ɔkɔ hyiaa no a ɔkaa so afa he na ɔde nsuo nyinaa bɔɔ ne dua. Nti Nana Boaposi yale yale saa nti bɛyɛ early 50, 51 ɛna ɔde firi mu. Nti ɔfiri mu no, na ansa na Ɔsɛetu bɛfiri Dankyerɛ abakɔ mu no, wɔnom sɛtee no trap de abrabɔ nsuo amaa no awadeɛ berɛ a Nana Boaponsem hunu sɛ ɔgu n'anim ase na ɔdi no a ɔnni pɛm no ɔbɔɔ no dua. Nti Aboapon Abrabɔ-Nsuo no, ɔno nso Ɔsɛetu ne no kɔyɛɛ biribi na nyinsɛn kɔbaa ɛmu na ɛbɛwoo obi a yɛfrɛ no Ntim Gyakari. Na Ntim Gyakari no ani so ahye sɛ ne papa no anwu. Nti ne wɔfa wuiɛ na ɔno nso wɔ mfeɛ 16. Mfeɛ 16 ba ɛna ɔmo ɛde bɛ saa berɛ no obi wɔ saa age no ɔyɛ papa pɛ no mu a ne yere mu mmienu school sɛm na nɛ ama obi kɔ 40 years 40 years kane no wanware atwa wɔ su koraa ɔmo ani wu enti 60 years no ɛna ɔbɛdi adeɛ ɛno koraa no ama abusua no mu kyɛ sɛ ɔno mpere ma ne nni adeɛ ɛsiane sɛ ɔyɛ bastard, ɔyɛ obi a ɔni papa. Nti ɛyɛɛ ara ma n'ani yɛɛ den nti no ɔtumi bɛdii adeɛ. Ma ɔbɛdii adeɛ sɛ atutu asɛm a na ɔyɛ, ɔnni hene koraa no, adeɛ nneɛma a na ɔyɛ wɔ adanse ne Portuguesefoɔ yɛ adwuma. Ɛdi Portuguesefoɔ anim de wɔn kɔ adanse kɔgyegye gold de ma Portuguesefoɔ, aberɛ koraa a na ɔnni hene no. Na ɔdi Portuguesefoɔ anim, wayɛ ne ho rebel leader, na n'ani so ɔhye. Nti ɔno ka ho bi na Portuguesefoɔ nyaa gold bebree bɛsii Dutchfoɔ so gyigyee gold bebree wɔ ɛnɛ adanse. Ɛsiane sɛ nti akyire no a ɔno bɛdi adeɛ no ɛna ɔno nso kakabensɛm saa sɛ ɛneɛ no wahu nyɛ sɛ wahunu sɛ kuro bi ɔno nso saa bo Nana Boapo nsɛm style no biara ɛna fa ayɛ brɛ me na ɔmɛgyegye ma momfa mo yerenom mmra Mamboahen fa ayɛ brɛ me na ɔmɛgyegye nkoraa Ɛwɔ abankɛse so. Ɛɛ Dwaben hene fa yere brɛ me gye nkora wɔ abankɛse so. Kwaman, mo ba a momfa mo yere ne mo wɔfaase mo yere mo mmrɛ me na wɔmmɛgyegye mma wɔ abankɛse so. Afei nkonnwia no mato mu. Esiane sɛ n'ano yɛ se Kwaman abɔ odwa akɔ obi nti mato nkonnwia no mu. Sɛ megye twenabɔ nna 12 a, ɛnnɛ megye 100. Saa na ɛtoatoa so saa na ɛkɔfaa abufuo no na ɔde baeɛ. Enti ɛkɔfaa abufuo no de baeɛ no, ɛna ahemfo yi nyinaa yɛ sɛ, Daabi, akoraa wei, wo nsa bi, n'ano ba, yɛampɛ biribi anyɛ no a, wobɛtena anigyeɛ so. Enti yɛmpɛ biribi nyɛ wɔn. Enti anwummerɛ kitikitikiti, na ahemfo yi nyinaa kɔɔ ɛnnɛ Aduanafoɔ asase a yɛfrɛ no Asuogya Asantema yi, wɔkɔɔ nkɔe kɔbɔɔ pɔ bi a na mmaa ka ho. Saa berɛ no na Nana ayɔnkofoɔ mmaa bi ne wɔn ka ho, ne Aduanafoɔ, wɔkɔbɔɔ pɔ faa wɔn ho adwene sɛ akoa wei, sei na yɛbɛyɛ no, na mmom wɔnom anyɛ wɔnom adwene sɛ wɔnom bɛku no, ɛno a mepiem. Na ɛno na sɛdeɛ ɛnyɛ ado, wodi ne mmaama sɛm, ne mmaama, kyerɛ sɛ, ne mmaama aba, ɔredi ne nsɛm, na wasoa n'abati. Ɛberɛ a sɛdeɛ ɛnyɛ ado sɛdeɛ abra, wɔnom yɛɛ sɛ wɔnom ne Asanteman no bɛko no, wɔno, n'akɔmfoɔ nyinaa tuu no fo, ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔdeɛ mmɛɛmasɛm, Enti ɔno akɔbɔ ne ho adwaa ɛna n'akofoɔ gu hɔ na wɔnom ko. Nti wɔn ko yɛ nkuro bebree wɔ ansa na baabi a ɔbɔ ne ho adwaa pɛyi ase no Dwaben hene ɛdi amirika hmm ɛde sɛbi ɛnɛ adeɛ yɛfɛ no dadeɛ kantankantan yɛ yɛde guu slaves no ho no wɔde bi kɔ ɛ guu ne so kyee no de kyekyere ne nan ne ne nsa ɛne sɛ sɛbi ɛnyɛ ado wɔn de no ɛbaayɛ baa Kumase na wɔn bɛkuu no. Na wɔbɛkuu no no, ɛna sɛdeɛ ɛnya no sɛdeɛ abra, yɛde dɛnkyerɛ hyɛɛ Bantama hena ase, ɛna yɛde ɛɛm, yɛde dɛnkyerɛ hyɛɛ Bantama hene ase, ɛna dɛnkyerɛ Dwaben hene bɛdii so. Yɛde kuro biara nso so hyɛɛ, ahaa, yɛde, because ntɔkwa no mu no, Akyem Kotoku bɛkuu bi, nti wɔde Akyem Kotoku nso hyɛɛ, ɔhene wei kura fɛ no sɛn? Ɛɛm, oo, ɛnyɛ akyɛmpem he, wɔn nne hyɛ ɔhene bi ase, ɛna wɔnom de bɔgyesɛ a wɔn nso hyɛɛ, mm, mekae a mɛkae, wɔn de wɔn hyehyɛ ahemfo no bi ase. Enti, ɛɛm, saa berɛ no mu no, 1701 no, Nana eh, Boadu, 1701 to 17, I think 1701, 1716, Nana Boadu bɛdii adeɛ sɛ Dɛnkyerɛahene. Ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛsa ate atwea, ɛsiane saa berɛ no na Nana Osei Tu afiri mu, I think that was 1750, no, it was 1717, yeah, 1717, 1718 no, ɛna Nana Boadu yɛɛ ne ho sɛ, Enti Ɛdidi mu ara na 1717 no, Nana Boadu yɛɛ sɛ ɔbɛsɔre na ɛna ɛno nso so anyɛ yie. Nea ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ Nana Owusu ɛɛm ɔno nso deɛ anyɛ yie. Nti mprɛnsa a mprɛnsa a Dɛnkyerɛ trae sɛ ɔne Asante bɛko nyinaa wantumi. Wantumi. Nti Dɛnkyerɛ no ɔhyɛ Asante ase o. Dɛnkyerɛ hene ne Dwaben hene. Dɛnkyerɛ sɛbi ɔwɔ Kontire. Ɔbɔ kɔsi Bantama so. Ɔbɔ kɔsi Bantama so. Ɛno nti sɛ ɛnɛ motwe me a mobɔ me, meyɛ agorɔ ni mentwa ntorɔ da. Menka bi mma wo because deɛ woyɛ no ɛyɛ atosɛm, ɛyɛ aniberebereɛsɛm. Asante na ataa no kɛkɛ. You see, Asante na ataa no kɛkɛ. Ɛsiane sɛ yɛwɔ ha Ɛna 1959, aber a wɔyɛɛ sɛ wɔnom kyɛ Asante de mu dibea bɛtoo ɛnɛ Bono yɛ ɛbɛyɛ Bono Ahafo region no, saa time no ɔkɔ Wade Nana Techiman, ɔno na na ɛyɛ photographer. Photographer, edin a wɔde too soɔ ɛyɛ Upper Asante asɛ Lower Asante. Nya. Upper Asante asɛ Lower Asante. Ɛna Nana Techiman hene ba a ɔyɛ photographer maa mpɔtam wɔ landscape a yɛte no, wɔamfa din no amma da. Ɔne Dɛnkyerɛ Aheman yi na ɛhyehyɛɛ ho until the last hour, last hour ɛna wɔn kɔ sesa din no de firi so. Ɛnyɛ Western Asante, Western Asante deɛ ɛyɛ British foɔ no ɛna ɛde bɛtoo so. Ne yɛ ɛm sɛ Upper Asante anaa Lower Asante anaa Northern Asante emu baako, emu baako. Enti Nana Techiman Ahene ba no a ɔyɛ photographer no, ɔno na Wɔ delay, wɔhyɛɛ da, nti last hour no na ɔde din no bɛtoo so. Nkwadaa a wɔn gu wɔn nim o, so wɔn ano dendendendenden na wɔn di atɛm. Wɔn di atɛm day in, day in day out. Dɛnkyerɛhema nim ne nyinaa. Dɛnkyerɛhema onim ne nyinaa. Onim paa sɛ ɔnyɛ agunani. She know. Onim sɛ ɔyɛ asonani. Na ɔhunu sɛ sɛdeɛ ɛnyɛ adɔ na agorafoɔ a yɛaba asi ne wɔn anim. Ɔboa ɛne agorafoɔ bi aba foforɔ. Kɔɔto no a wɔde no korɔ no, sɛ akonnwa no deɛ a, ɔbɛkyerɛ baabi koro a ne nananom, ɛkwan bɛn so na ɔfa so relate to Nana Rempah Apem, ɛkwan bɛn so na ɔfa so relate to Nana Ayikra Aduadobɔ, ɛkwan bɛn so na akɔfa onua saa abɛdi hene. Kyerɛ sɛ ɔpam nkwasea, wo asono ani, wopam nkwasea, agonafoɔ mfikyire na abɛkyee no, na wasan abɛ, ɛde ntɔtuiɛ ne taa abɛtoto nnipa ntɛm, woakɔ awadeɛ atoto wo awadeɛ. Na me a na mempɛ sɛ mɛkasa bebree, na meka sɛ mebue m'ano akasa a, a nsɛm a ɛbɛpuepue no, meka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, sɛ me nana ayi krado ade bɔ, ne honhom ne nana bɔmasi no honhom, me nana ahini aha, me nana awerempa mpem nom ne me nana, wɔnom honhom te ase ampa na tumi wɔ wiase a wɔne mo nni sɛdeɛ mmara se. Wahu, wɔnom ahyɛ da, ɛna ɛnɛ nkwadaa no a wɔn gu ɛnɛ political dɛnkyɛ, ɛna dɛnkyɛ, woyɛ dɛnkyɛni wɔ kwan bɛn so? Wo nana ne hwan? Wo nana ne hwan wɔ adawufoɔ nim? Yɛ agonafo, wo nana ne hwan? Ha? Hwan na anana no no? Yɛne obi akora ɔyɛ dɛnkyerɛni. Adankyerɛafo, that is the name. Ɛno nti me nua no, sɛ obi ba wo nkyɛn na nnɛ wɔn na ɛseɛ Na n'ano mo nsi mo hene. Ɛhe na mo mode kaa ɛfa ntokuro mu kɔ srɛ pa ansa na mobɛsi asɛ nwanwa na nkoraa nkoraa gyina abɔntene na wo bɔ kɔtɔkɔ hene din abere a mokɔ srɛ kwan ansa na mo mo nso a mokɔ akɔyɛ wɔ mo kurom bɔ kɔtɔkɔ sɛ kɔtɔkɔ hene ba wɔ sɛ ɔno bɔ ne mu ase ah obi a wohyɛ bantema hene ase na na dwaben hene ne mu wura wobie w'ano ka nkwaasɛm wɔ abɔntene Na wo wo nuanom te hɔ na wo wo ba ahemaa te hɔ na ɔhwɛ wo. Instead sɛ ɔbɛtem wɔn ne sɛ munnyae deɛ moyɛ no. Na Dɛnkyerɛno ne Asante no yɛ adeɛ baako pɛ. Ɛko yi siiɛ, Dɛnkyerɛfoɔ bebree, wɔn ebi yɛ Asorafoɔ, ebi yɛ Abratufoɔ, ebi yɛ Agonafoɔ, bebree firi hɔ ba ɛnnɛ, wɔn abusuafoɔ na ɛguo yi. Nti woyɛ nipa papa na adwene papa wɔ wo tirim na ayɛ Agonani a, Agonani biara ka nipa bom. Agonani biara nni hɔ wɔ hɔ a Wɔbɛtete nipa mu na agorɔ ani kura ɔnyɛ papa. You see? Ɛno nti wontumi mfa ka a wopɛ sɛ ɔyɛ ho kɛse na Dankyira bɛ so. Dankyira hwe aseɛ da bɛn na wasɔre? Da bɛn na ɔhwe aseɛ ɛna ɔresɔre? Da bɛn a? Ɛyɛ anibereɛ ne ɔtanhunu ɛna mato nkwadaa gu mu na wɔn baa na wɔnom bɛkeka nsɛm akɛseɛ. Na na ɔtwe ne bɔfoɔ gyina hɔ ɛreka sɛ kɔtɔkɔ so ma mpɔnsɛm. Da bɛn na kɔtɔkɔ so ma mpɔnsɛm? Nsɔ ahunie ayɛyɛ ayɛyɛ nsɔ awokwa o. Esi ɔbɛyɛ bo ɔdɛn ofiri breketu bantama kɔ tia sɛ ɔte ɛnwom no na ɔmo nte deɛ ɔka no ase na wusuae Nsɔ ahonie ee ayɛyɛ ayɛyɛ nsɔ awokɔ o Esi ɔbɛyɛ bo ɔdɛn na wusuae akyerɛ wura but they don't even know they think sɛ you they don't even know why you singing that. Obia ne obia nni ntotoeɛ. Ɛyɛ mo na mopɛ sɛ nnɛ amanyɔsɛm a nnɛ ahemmafoɔ ne ahemfo de wɔn ho ahyɛ amanyɔsɛm mu nnɛ tete akraman no mu. N'ano nnɛ ne nansa, nnɛ yi ara, nnɛ ne nansa. Aberanteɛ a ɔno abɛtena abɔnten a ɔsɛ yɛfrɛ no Way God, Way Guy. Yɛ a yɛse wɔ sɛ ɔyɛ frafrani o sɛ ɔdagatini boy. Na wo, wo maame nom afiri Dagati asɛ frafra, ɛne deɛ akwantuo deɛ obi atu bi. Abɛtena Kumasi obi anteetee wɔ. Obi anya ɔhwɛ abɛwo ne mma fee so. Wokɔnya abrɔkyire tena a, wose Santini boy, carrot, trouble carrots a ɔka n'asɛm a ɔka sɛ ntafoɔ. Na wo watam yɛ wura si hɔ na kora ketekete kyea me asɛm a ɔka kyerɛ no. Na ne nuanom kɔ ɔka sɛ ɔmo foa ne so. Ne nuanom no o, ɔmo nyinaa se Kumasi na ɔmo tie pɛ ɔmo daily bread. Sɛ ɔmo foa ne so. Kakra bi na condemn no. Na deɛ mabufu ne sɛ ɔno akoa bi firi ɛfɛ no ansa yi ayi banzansa. Wɔn kɔɔ so bi kɔtɔ Asantefoɔ de ama wɔn. Ɛna me meyɛ dɛnkyerɛni. Afei kɔ na wɔka sɛ ɔfe nso ɛyɛ dɛnkyerɛ. Sɛ wɔn na ɛma no saa bɔdam history no. Sɛ hwan na ɛka tena na ɔfe so yɛ dɛnkyerɛ. Ɛna ayi me dɛnkyerɛfoɔ me me hene obi di wo hene wei koraa wobu no. You see the problem we having as a people. Wo hene wei amammerɛ ne amanneɛ kɔ w'anim. Oniwa. Put the car keys. Oh, anyway, grab And that is the problem we are facing as a people. Wakɔgyina obi a ɔno disrespect the Imperial Royal Majesty Otumfoɔ Osei Tutu Nyame Kɛse Abebi Ɔpem soɔ Kɔtɔkɔhene yɛ ɔno kora sɛbi ɔyɛ nɔɔna na wo wo so yɛ dɛnkyerɛni ɛhɔ na akɔtɔ Asantefoɔ kɔka nsɛm aka nsɛm a na ɔka wɔ hɔ ɔkasa wie yɛ ne nyinaa ahu ɔtan no a mo ahemafoɔ ne ahemfofoɔ no mode ahyɛ mo nkurɔfoɔ mu wɔ ne political region no mu no wobɛkɔm bɛkɔm na aberantefoɔ wei ne nananom nyinaa yɛ Asantefoɔ wobɛkɔm na ɔmo nyinaa yɛ adansefoɔ wobɛkɔm bɛkɔm na nananom nyinaa adansefoɔ ɔnkwasasɛm a wɔdi ɛsiane sɛ wɔnim hwee political region naa na wɔyɛ focus ɛna wodi Asantefoɔ atɛm ɛhɔ na northernerfoɔ no bi baako ɔyɛ na ɔka kyɛ ne sɛ krakye awo adeɛ a woyɛ no deɛ ɛdeɛ ɛbaa ɛsɛ yɛfoa wo so nanso ɛmo akanfoɔ na amayere mo ho no a muhu sɛ baabiara yɛka Asante asɛm a na ma take wɔ ayi privilege nyaa na abɛyɛ bono sɛm bɛyɛ asa adɛnkyerɛsɛm na ogu n'anim ase ogu n'anim ase sɛ ehwitem asɛ sɛ bi anen hiitem hiitem na ogu n'anim ase na ne ti ekɔ noo sɛ adesoa ne ti asɛ ayi kwan ne ti a ɛsɛ sɛ deɛ na nyɛ adom na asɛn ɔntumi nwoso na ɔde gyina soɔ ɔgyina so a ɔno agyina so ɔhu sɛ ohim ehim ɛna ɔde si fam ɔho wo da paa Santini bi na wɔbɛyɛ saa adeɛ wei sɛ me ne dɔm ani wɔ asɛm nti makɔto nkrafoɔ sɛ wɔn mu atake Nana Agyem Abedu nti mɛkɔ so akɔdi Nana Agyem Abedu atɛm wobɔ sɛ Santini dwuru hɔ hu sɛ nkrafoɔ na ɛdi Nana Agyem Abedu atɛm wɔbɛsɔ so ɛne nkrafoɔ no akontɔkɔ no matter what sɛ wɔn sɛ ɔne Nana Agyem wɔn sɛ ewiase Asantefoɔ na value the blood wɔn value the blood the da akanfoɔ no ntɛm na wɔn mu deɛ wɔn ayɛ ayɛ apɔɔseɛ apɔɔseɛ region no na wɔn afa ayɛ abusua na wɔn ti na politics naa na wɔn di akyire masankyere bi kɔ pie baabi sisi a sɛ obi afa ɔno suma hene na tete hwewa de tɛ ɛne mɛsi wɔ saa nkurɔfoɔ no wɔn yɛ bi anwonafoɔ anaa ɛbɛ kɔ hɛ di Asankyere bɛyɛ wɔn ɛso wei mo wɔn tumi kɔ team up with Nigerians sɛ yɛn na wɔn yɛ yɛn ma aborɔfo bɛdi yɛ so bi ebenya Gold Coast colony no the same thing. Yɛbɛyɛ nyinaa bɛyɛ Asanteman na mo su. Politics foɔ bɛdi mo so saa, DC foɔ bɛdi mo so saa, assembly man foɔ bɛdi mo so saa. Mo hu hwɛ, mo hu hu de ɛka me nko na DC foɔ ɛna ɛpepa mo a mo bɔ mo to ma wɔn. Mo hu hwɛ sɛ yɛ ahoɔyɛ a ne nipa sɛ yaa ɛna ɛbɛnya Gold Coast Colony. Nipa kɔ san bond wo da kɔsi buroni sɛ wodi mi so from 1844 ɛne yɛ nnɛ yɛ a kɔsi buroni akɔ wɔgya n'akyi de ama amanyɔfoɔ. Wɔn bɛyɛ mmara akɔpem so wɔn bɛgye mo tumi nyinaa firi mo nsam. Mark my words, sɛ bɛsi epuri Asante ne daa Asante ne deɛ, wontumi, because ɔprepare sɛ Ghana ne korɔ ɔbɛkye n'asase afiri mu kyɛ na ɛbɛkyɛ nso nka hɔ. Eti sɛdeɛ abrabɔ si teɛ no, mmiri mmienu nyinaa yɛ nipa baako, yɛfiri abusua baako, yɛkura din baako. Wɔn mo kura sɛ bi wokɔ wɔ sɛ obi sɛ wɔyɛ ga dam, wokɔ Dambefoɔ, Dambefoɔ wɔn kura wɔn different name, different history, but they are trying to connect. Ɛsɛ wɔn kura nyɛ baako na wo a wɔn ne wɔn nua nyinaa ka kasa baako. Ɛde aburo kasa na abɛka Mfankyini nte, Asankyini nte, Zimani nte, Wasani nte. Ɛdeɛ na wɔbɛka yɛ obi nte ne yɔnko ho na mo ayere mo ho. Asante a mopɛ sɛ mompu Asante nso tumi ne mogya a yɛde ka gu yɛ Yesu Kristo yɛ baako pɛ. Asante yɛ mogya pa a yɛka gu a yɛde akyɛ saa Asante maa no. Ɛbɛyɛ den mɛma wo nipa dasani sɛ ɔbɛsɔ n'atia mo. Deɛ monim no yɛdidi gu yɛ funu mu yi. You see, these are some of the things a ɛtɔ deɛ wotumi dwene ho ara na because me me si wɔ yi, meyɛ Akanni, meyɛ Asanteni. Nana Gyima Badu yi adeɛ a ɛyɛ me ne ho yɛ me bufu bɛsɛ mekɔto because ɔpanyin a ɛsɛ sɛ ɔtete aka ama no, ɔde atorɔ atorɔ a ɔdie ɛyɛ me me ne ne problem. Na so sɛ mekɔto sɛ nkrani bi gyina baabi na ɔdi, mempene. And this is how we Asantes, we accept yɛyɛ special. Mempene da ma nkrani ɛmɛdidi, not even ɔno suma no. Mempene, mempene. Me na na mehyɛ nkrafoɔ no ɔmo page ase wɔ Facebook so na me ne wɔn ko bebrebe fa Nana ɛkyɛ bi hene ho. Ɛfɛ ne sɛ Nana Bu Akwahene, Nana Ofoli pɛ. Me na da bia me ne wɔn te wɔn ko, not even Akyem Abuakwafo. They don't even have time. This is what we have to do in terms of crisis and trouble. We have to be there for each other. Yɛbɛtumi anya yɛayɛ yi na trouble, it is entirely up to us. Na so mo deɛ, Akanfoɔ no bi mintimi hu paste korɔ ne aduane korɔ mu di ebi nwene korakorakorakorakorakora na na wɔn si Nigeriafoɔ platform so na wɔn puri Asante. Mehyɛ aseɛ mese mewoso me ti na masere me ma ɛhɛɛ, mewoso me ti na masere ma ɛhɛɛ. Wɔn blessed daughter kɔhɛ sɛdeɛ na wɔsi tɔn Asantefoɔ ɛma Nigeriafoɔ. Kɔhɛ ɔelevate nkrafoɔ, ɔelevate nkrafoɔ sɛ ɔka adeɛ a foreigners bɛta Asante na ni abe ne ho kyerɛkyerɛ mu. Ɛso baako kora nyɛ nokorɛ so wayɛ ne ho instigate sabotage Asante Kingdom kyerɛ foreigners. Na se ɔno akoa bi yɛ Fulani ni, ɛnam deɛ mo yɛ nti ɔno ate sa Asante asi hɔ. Na nka mo Asante mo Fulanifoɔ kora deɛ ketoro bi kora mo Asantefoɔ na ehu mo mmɔbɔ. Wɔasesa ɛna ɔsi hɔ ɛna metwam wɔn kɔ ɔma sɛ wo tribe is tribalism, tribalistic. Wɔanya tribe biara mo ne din Ghana sɛ Asante na ɔde wɔn ahyɛ mu. Ɛso wo nua mo Akanfoɔ na atɔn wɔn ama wɔn. Wo nua mo Akanfoɔ na atɔn wo a Asante deɛ ɔyɛ Jacob ampa sɛ ne nua mo tɔn ne ma atamfoɔ so ne nyina wɔdi nkonim. Da paasɛm na ɛyɛ mo Akanfoɔ no wuu da paasɛm na naano akɔgyina sɛ megye di ba sɛ meyɛ dɛnkyerɛni o na meyɛ dɛnkyerɛni. Ɛna saa Asantefoɔ oo wo ti te sɛ daasɛn. Monkɔ hɛ ɔmo gu n'anim ase sɛ pɔtɔ. Akanni baako nso a ɔno nso kyɛ soro, I presume sɛ ɔno ɔhwɛ sɛdeɛ na ɔsi kasa ne sound no ɔbɛ drop ni pɛɛ because na kekeke wɔ n'ayi awa woyɛ saa bra wɔ yi second ni na ɔno ayi Agyemada historian distorted history na no wafa ha ɔbɛ so create problem na wafa ha n'ani n'anim gu aseɛ na na ɔmaa ne ho mmere so a ɛne ɛnɛ nsakatia ɔkɔka nsɛm wɔ hɔ ɔdwiri ɔne egu n'anim ase se potɔ se potɔ yayaaya. Asante nim a mo Akanfoɔ mo bɛbrɛ. I'm not cursing you. Wopɛ nnɛ, mark my word, because wɔno no a ɔyɛ ebi a police commander no wɔfɛ nipa no yɛ fɛ no Dagati ayi Muhammed no. Ɔno ɔnim din no deɛ ɛyɛ Asantefoɔ deɛ o. Ɔhunu Yɛbo Asiamah a, ɔnim deɛ ɛyɛ Asantefoɔ dea. Ɔhunu Kofi Asamoah a, ɔnim deɛ ɛyɛ Asantefoɔ dea. Wagyimi no a wonnwene no. Yɛn nyinaa na ɛbɛkɔ yɛn dɛɛdɛ mu. Yɛn nyinaa na ɛbɛbu abɔ yɛn. Akanni bɛn na ɛbɛtumi ahunu sɛ wei nyɛ Asanteni anaa wei yɛ Asanteni? Akanni deɛ wanyene. Ha? Me me nko na yɛfrɛ Maame Adwoa. Te sɛ bi dɔm ahɔ obi nni Maame Adwoa wɔ hɔ. Te sɛ me meyɛ nurse na mekɔpɛ adwuma na mede Maame Adwoa kɔpɛ adwuma ne yɛamfa me a, ebi koraa na mefiri Dɔmaa. Ɛno ne wo nsɛm hunu a modi a yɛkasa kyerɛ mo a montie. Mommrɛ mo ho ase na mo nyinaa monhyɛ kyiniiɛ baako ase na obiara ne ne nkuyi nso mohyɛ sumi kyiniiɛ baako ase na monyɛ more powerful and more superior. Kɔka na ebi ayɛ wɔn so sɛ adanko. Kwan bɛn so na Nana Agyemang bɛdu? Kwan bɛn so mpo na ɔne Sɛbi, Sɛbi o, Sɛbi, ɔne Kɔwuhene koraa bɛyɛ pɛ? Ɛkwan bɛn so na ɔne Kɔwuhene bɛyɛ pɛ? Ɔntumi ne Kɔwuhene nyɛ pɛ. Ɛna ɔntumi ne New Dwabenhene esiane sɛ ɛyɛ hierarchy by class, ɛyɛ class. Na wo deɛ, wote hɔ na mpaapaamu nti wonni ahotɔ. Da biara asɛm wei a meka no, ɛhia me because nnɛ ɛna mowɔ akonya sɛ mo Akanfoɔ mo unite. Ɛnɛ nkurɔfoɔ koraa ɛnɛ Akanfoɔ bi ɛkɔgu ɛnɛ Central Region, ɔ, kyɛ sɛ, ɛkyɛ obi koraa na hu wɔn a na ɛnwanwa. They don't, most of them don't even know who they are. Most of them. Ɛdeɛ ɛ ɛdeɛ na yɛkyekyere ne saa no, ɛnɛ wokɔ anyɛ anyiifoɔ yi koraa sɛbi wɔnom kasa koraa bi sesa anyiifoɔ, akyefoɔ, bawolefoɔ ne adadeɛ a ɛno wɔnom kasa koraa bebree sɛ kwan de wɔn pro wɔn promote no ano me metumi ɛ ɛ ɛ communicate kakra wɔ French mu. N'ano ɛna yɛn nua bɛrima baako ɔde na na Nana Abra Pokuya Ɔne ne nua Takyi asɛm yi bɛto hɔ, ɔyɛ Ivory Coast ni. Na ɛno, Broni yi a ɔno wɔ ɛyi Bontuku, wɔte hɔ redi atɛm wɔ aseɛ. What the fuck? Ɛna ɛnea me soo ne mu, na mede French, ɛna me ne nua nam so, wonim wɔ abakɔsɛm ho. Bontuku, early 19th century yi a, ɛna ɛbɛnya French German. Early 19th century yi a na ɛnyaa French German, somewhere 1941, 1945. Yɛne biribi a yɛfrɛ no ayi na ɛbonofoɔ ɛba gya. Bawolefoɔ firi hɔ na na ɔsɛ ɛtu wuiɛ na Bawole nsutafoɔ yi firi hɔ kɔ. Wɔn kɔ tena almost bɛ 200 years ansa na yɛbɛnya French German. Na ɔsi wɔn ano dendenden na ɔkasakasa wɔ hɔ. You see, wɔdeɛ na ɛba w'adwene mu ɛma ɔyɛ w'adwene sɛ wo nua na deɛ ɔno ayi no yɛ ne dea no, page no yɛ ne dea no. Wonim nyansa ɔyɛ Bawoleni. Asantefoɔ no ara ɛtɔrɔ bi a no wonder sɛ wɔn ayɛ blessing yi. Wɔn no ɛka kyerɛ sɛ ɛkora yɛn nyinaa yɛn nyinaa yɛ Akanfoɔ yɛ abusua baako. Still a na ɔresponde na ɔde French sɛ yɛn nyinaa yɛ abusua baako yɛn nyinaa yɛ Akanfoɔ. Me koraa me commentee bi no ɔkaa sɛ yɛn nyinaa yɛ Akanfoɔ sɛ yɛn nyinaa yɛ abusua baako. Me me respond ɔde maa me no. The Asantes want the biggest Akan unity but other people are evil. Distorting history everywhere because ɔmo nim sɛ history no remain a ɛmake Asante no superior but woyɛ dɛn Asante no ɛyɛ superior mo nyinaa mo hyɛ aseɛ bi that is how it is that is how it is so me nua no with all due respect I sincerely thank you sɛ kɔtɔkɔ nsoma mpɔnsɛm da because Nana Kwesi Ɔbodɔm no koraa no a ɔbɛyɛ the kɔtɔkɔ hierarchy structure no Ɔno ara koraa ɔnim ɔno Amponsem wui almost bɛyɛ sɛ hundred and something years a anaa because 1818 Amponsem nso wui early ɛɛ fɛ ne sɛ 1680s no it was 1680 1684 1685 1687 because around 40 years and 50 50 years na ɔwuiɛ that means sɛ ɛdi almost nearly 100 years Ansa koraa na yɛrebɛnya the word kɔtɔkɔ no in 1818 yɛ Nana Kwesi Ɔbodɔm berɛ so ne yɛde bɛ reflect the army, the warrior armies no. Enti kɔtɔkɔ yɛ dɛn bɛsoma Mponse ma Nana Dɛnkyerɛahemaa wayere ho a da ɔtwe ne ho? Ha? Asono ani a ɔdi Agorafoɔ akonnwa. Ɛkwan bɛɛ so? Me, meyɛ Agorani, saa akonnwa no, Asonafoɔ ntumi nni akonnwa no m'anim. Ɛyɛ kakrakra a akokɔ de nom nsuo, little by little. Wohu sɛ naano wobɛtra abɔnten a wobɛkaa sɛ, Agorafoɔ, yɛn agorafoɔ firi mu, ɛfiri aduanafoɔ mu anaa? Ɔhu sɛ wo nua, Nana Frimpong Manso, madi wo ho yaw, ɔfa. Wokɔtenaa Nzema, yɛn nua ma ɔwɔ Nzema, kɔkaa the same thing because wontumi nte ne tɔ. Wontumi nte ne tɔ. Hwan wo baa wiase hwan na aka abakɔsɛm wei bi akyerɛ wo pɛ? Wo baa wiase hwan na aka abakɔsɛm wei bi de akyerɛ wo pɛn yɛ na wotumi gya wo nananom hɔ gu ho anim ase? Hwan na aka bi akyerɛ wo na ɛyɛ agonafoɔ? Na ada aduanafoɔ nana aberewa bono yɛ nananom no. Ana aduanafoɔ firi ayi kombo ba koro twa afra hɔ deɛ ɛne wɔn na kɔɛ. Deɛ ɛne wɔn na kɔhyɛ abɔ wini. You see, wote hɔ na pɛn menkasa because me nana no no wiase obi na bɛka a, ɛna ka bɛyɛ mmea bɛyɛ mmea bɛka ma deɛ.